Nebaya. He crying some Boamwa dear. Utu for Boamwa dear, Sabi. A cratchy for Boamwa dear. Nana hima Boamwa dear, and him Boamwa dear. Nafi Achami a Boamwa dear. Nachami, the Nafi snaps. Pentwinsia. And a whiskey, Cassia pie dimuno, and also pentum. The occasion editor at one say, Memphis, that Cassia Emma Yura. If you say, Ninshira, and an empire bomb, and a ne, Amanatimi Eddie in Kunimua, Tissay. Now, Oba, and a woman or the man, no, I far Asanteman robe and on the or the Ashini Sumiasi. No be kai bia Asanteman no aboa wotumfo ama ata Asanteman etimi e develop ko bia so na achia me anante se adu nura mi so bro so de wa ona na sapon wo sie ni adaroma wo se ne e ya Akwasidae etwato na woda sorry ya no pai na sebe ye frɛ no na ye wa ba former president I ne ato abayi ne foforo John Dramani Mahama o friend say enna sorry enne ya de twato fremi nuan mu yi kan ho ne no mo nko abanga eka ho odaroma onana okran andi okran ena zuba apia stadium ene mo ka ho nyina se fro mu nyina aka ho na mo nko kochia me papa mame ne mra do ade tochi mame na mani hu se ne ba ene nyame adom de odi madroni na ni nyina wo se ya mpa ebo wafutuo ene wakwankyere ebeka akra mi ato obayi oba ha bechia wo bagi wunhira etwato wo se ma ne nwoma bi efa Asanteman koso ne mpuntu ho wo se oba won kankyere wo se odiniti atoso na odibeye adwuma papa amane sese boa ma Asanteman tumpon bia no wo se wonana sapomba wonfa nto anim sekrata odema no ne rain free na odibeye adwuma enti ne ade etwato Wauba John Dramani Mahama mampanifo fra ya to abayi no o ma sabe wonana sapon ene na pamfo ibaya de o se so kura ne nsam broni sapantu nsia odarma whisky e black label enso strada kese baako odarma obo amu ade na Asanteman abo amu ade won hin kwa abo amu ade awakrachefo abo amu ade ene wachiame abo amu ade odarma wonana sapon se de ogina mampani Dramani Mahama yayin foforo anem kasanie yo no didi ade ne bro otumfo odumase papa Manano mumiempre honorable sapon woni ni mpan fo yeempre wonu ma pre honorable sapon woni ni mpan fo ye Monkoni Renshaw. Apia bomo sit down. Bomo sit down. Bomo sit. Vice Chancellor, KNUST.
Otufo chairman Odaroma meru anti say school point a ewo Kumasi a aban e de ahye ne nsa yeso ye boa no no enche bia na mfas ebukude etwa mu ye bae e de betu na anim say esese obeye afibia de a oba obeye no e na na Daroma obae ye wie no enema adan ne asisi nyina opa ho ntoma Emma, Yakwai say a Daniel the year Juma. Na ene ya dai ena adai atwato nti ene say Daroma as say ba na enube di adai na wo mususu a wo muka ye ho a ya school no wo de ahye ye nsa no yi wo modi na e de ochiam na ye ba ya otufo chiam na Daroma ye bo mu ade kakra otufo mfani adai ena Nana hima de ena achiame so mudie ena ehinkwa ena protocol na ye baya ni amane no yes na bibi kakra bi a otufo so be di ade eye ensa kakra ehye ena de ye di eyi so apa ho so pantu ya Odaroma ye baya ni amane no Mira Misuwe bro. So the wow Onana former Chief Justice Nim Yeboa Osieni. Mi pacho Odaroma Onana registrar. On the MC de bia wushi ana hosi atwetwe ni pacho woni. Ena vice chancellor esusu woni pacho bubo mudima. Unfortunately, Wadaroma Pacho Akwasidae Dixon, Adaroma Vice Chancellor, former Vice Chancellor, Professor Kwesi Obri Danso. Unfortunately, Wadaroma Nana Wow Pro Vice Chancellor Nana Professor David Asamoah. No Wadaroma Professor J.J. Ponyo Onona Oye Quality Assurance. On the Dean Quality Assurance. Now, Wadaroma, Wanana Professor Michael Pokubuensi, School of Graduate Studies, Ono Ena Osheso, MIA, Director, School of Graduate Studies. Now, Wadaroma, Pacho, Miss Reka Sakakra, Wanana Professor Andrews. Now, Wadaroma, no share Yen Institute of Distance Learning, IDL. Omwa adesua mu ne yen yedi adesua no kokoto won na ase wo fie ba bi omwo bia yeso adesua e de toa wo mo ho ono na ohwesoma yen na no Wadaroma wona na Asantewa Professor Marian Asantewa ono na oye Director Students Affairs neche say im kola no wona nanom ni nyina no omo maame ono so hwe wo mo so ansa ba bewie meme so no ono nie wona na Asantewa. And Wadaroma, Professor Kobna Brichum Nyakun, Onu ena Oye Provost, College of Engineering, and Wadaroma. Nanu Wadaroma, Provost of Health Science, Professor Christian Ajari, Onu Oye Provost Woho. Tufo Chame, Nana Wadaroma, Wawanana Professor Charles Mafu, Onu Oye Provost, College of Humanities and Social Sciences. Nano Wadaroma. Pacho. Mira Misuwe bro. Said wow nana anim yeboa Ghana Chief Justice Dada sabe wapon eduma. O kasani. So Wadaroma se hu one wa usuapon Kwame Nkrumah suapon emu mpanimfo nyina wo hanmo a enya ne bone so ona sabe board no wahye ne monima wo de na to ano. Was na otwe twa mu yi said afibia wo ye no eduru se sukufo no
omu ewie school awa obetinam eba be hye woman monyam na wotwe mu yi wo ba betina mu eye ma bibia ye kama wiye adan hodo ya wo mosisi bese nan ni na wa wani di akire ekohwe ekobie adan bese nsia ene foforo kura ye be frase okohwe ma sebe ubie ano omse aso mani ayo mu fe papa ne udi ada wo ntimi ntina wo na makonya so ne obedi ade no masan afa so adawase na wo masa abeje unchen hira titiru mpani foforo manya wo mu se de oda wo nyina di mako yi odi makonya so ada wo nyina di akire wo no wo hira wo mu wadaroma wo mu se wo hira wo ma de ombe no bia so ebe boko ene ade etwato onana no so mba no no obedi ada wo mu kro mu nsam broni nsa pantu dumienu ene nsa hodo a wo ma hyehye yi wadaroma wo bo mu ade na Asanteman bo mu ade wachiame bo mu ade wo henkwa bo mu ade wadaroma wakrachefo ebo mu ade ena wadaroma wo ma ye wo trɔtrɔfo nso ebo mu ade wadaroma wo nana nim ye bo a one wa vice chancellor ne mpanifo e kan wi ba ya de omu asie ne lebru otumfo edemas Nanano, Opemsuo University for ye. Yempri wanumwe. Yempri University for ye. Shema koi na irin shram vice DHR For Chami. This one, former Chief Justice, or no one in Union, a pick of judges, also by say Yababa Sum era. Two for Chami, Wadaroma, with the Ejaboni, say Adewina, a yard day chato. Na Ninana Noma, Umuya judge for no, Umuya and say Umuba, Umabechia, Utumfo, no margin shra. Kakra pacho de odi kan ye yeses opon o de wakwa woni ndada ofri ko de kaya ena ono wa picot in crime ena Jesus Kofi onso wa picot onye ya Otu for Chami mpacho eye ni nana ya boafo America kre ibe bosumi ye atwa mu ya na ba association no ye national president na se owo ne nam pabo a ehye obi foforo na
Oba na obechia na na se mpaebo a obo ya ogya na chi achigina pa no afei na ne som no aba wieye nti oba ya na ya mane Opemsuo Charity Foundation, or anybody young in the deal of money or no more. For Chammy, with the betom say, and Chabian a competition, Mam Colebi or Mowini and Kessinki, and Woman Babetre, a Janoma, a Janishra. Now, MC be free for a chili or mind to me, Ama, to the best. Royal Golf Club, any GJ, Ghana Golfers Association. Bishop Opoku Ajimai, on any Catholic bishop or Mampong diocese. Also Bamaira at their touching. Opemsuo Chami, a Yamu ha na a year on Hinankasa Golf Club, a Royal Golf Club, and a GG Ghana Golf Association, or Momusha Golf, a good day over Ghana, and a Jina High. Me and make us say, your me, Professor Baden, me and Michelle Medio, Royal Golf Club. The Otomus, you know, your friend, Mr. Kwekutre, on a year president, Ghana Golf Association. The Odisuno Rodney Odoy, on a year treasurer. Our Ghana Golf Association, and the Otwasonia Solomon Aloti, on secretary Ghana Golf Association, and Brunei Kayan Adrian Dant, on a year treasurer our Royal Golf Club. Na Busumi a Chemu, a November Busuno, Neda a Tosso Crown, and Neda a Tosso Dun Sia. Yura, a Adoye Bre, or Biden is soon be tagged media ADH, and Crofufia Monone, a Baby Golf Agro, Yura Daruma. Omuna Oshomo kama. We so osan to pono my didi
yɛdwene ho ne ɛho sɛ yɛwura yɛ saa nɔma nyinaa ma yɛn deɛ awɔ sɛ yɛtumi ba na yɛbɛda no ase nti awie yɛbaeɛ a ɛdi kan aseda kɛse ɛna yɛde ma yɛwura sɛ ne sunsum ɔde taa yɛ dwumadie no akyi no dwumadie no kɔ kama ɛma ɛyɛ krabɛhwɛ yɛbaeɛ a yɛkuta yɛn nsam champagne pentu 3 schnapps pentu 3 ɛna whisky so pentu 3 yɛde ba na yɛde abɛsom yɛwura ɛno akyi no yɛkuta yɛwura boemu adeɛ akyeame boemu adeɛ akrakyefoɔ boemu adeɛ ɛna ahenkwaa boemu adeɛ yɛkena so kasa no Mira Bisubu said, wow, Nana, Professor Bedin, what's in? He said, wow, Royal Golf Club, only penny or dano, only penny for a common so I am penny for Ghana golf, Medino, or may moon penny for. Now, Mumba Hana, or Massemina, and so Adaroma, I said that. Now, train me, Peppy from an by Momoya can see if I go for home. I said, you see show when yam, Doya Yama Umu, said you see more money G, a cross out to Puma Umu, or say I saw many papa. And now they try to woman to me for Akwasidae. When you find now, but say, woman will be there, no more but Dawasi. Papa said, the way my woman, I saw many pa. You buy almost so much some and sound doing in Adaroma. Champagne pen to me and snaps and a whiskey. Sound doing in Adaroma. I feel boy more dear. Or charming boy more dear. Or cratch for boy more dear. And now I him quite a boy more dear. Nana Bedin by the woman the best one in the brew. Utun for the massy, papa. Nana no, print golf for ye. Yampini one no more. Yampini golf for ye. Fourth Garrison Officers Mess, keep it club. Keep it club. Yo too for me. So move ya. Fourth Garrison Officers Mess Keynote Club. Yo dynamic Rich Park. Na Mr. Mo answer na mekasa no yo friend say yamrani bi o se mekasa na makasa te wadaruma se kwan da wa te achame Mr. Mo se mitimi pa ya otufo chi ame mitimi pa Adarma so osre kwan na omumra ni bi wa pa yansa kwan da ho bema de ehu ye bema de ehu ye anye ye kura no na to form dia yempe
Bema de hu ye. Bema de hu ye. Anya hwe kura no sei na sei de. Bra na yentrete yapo. Ebe mo ahwa ye ode. Pajo ewie mu ya ha. Na enoma en19 na edi abaha. De dikai ene de tosu mienu ne asida. Ene se embre bi nana eto ne safre ye. Eto pono mai efia ha. Ama wo hye ni monyam pa ye yire mfida. Enti ye ba na ye de asida kese abre nana. Ana de tosu mienu se mo hwe Rich Park wa ye see at night Febio ya training 4 garrison officers men's kifit club afia na yetia yebia no na yeton safre na ma otubofo besi na na bi ebe hye ni monyam fe tese de oye no ekowiase afa na nyina tese gi yensem ti na ye faso eni na ya beda da nase de toso miensa eye ya ye komfo anoche mo munim se ne na ehotie na adawroma ana osiesi ho enti ya ese ya keka ensase kakra yenya 100,000 Ghana cedis aye titisi kano 1 billion ana mi aso emiye otitrani wo kifit no na me president the firm Akwasidae me so me de 50,000 aka hom na ye 150,000 ti ewie ye baya na kakra ye de beboa na ye be so na nasre na odi esisi konfanoche eye 150,000 and also everywhere ye san kuta na buo mu ade nana buo mu ade achiame buo mu ade yese nana hima buo mu ade ana friend is saying linguist achiame ana na krachifo nso buo mu ade konfanochi de nini ni patubius na we so mo hwe ya date no ye February of April na de ye seke de ba na akwanyama na say ya diska na to hwana and then adaye twato tena o se de ba na ye de ebeso na nasene 4 garrison officers make Keyfit club na the twato okra no and they say himself na passport pa enti ye Keyfit club no ye pese ye na daruma so obama ya ho kwan ye na life patron na a friend is saying ono ade nalimu nyama ne mpa ye beta ye china ekunu gina ne team hoda tina muhu ye ha na a friend is say yasemi nyano ana yesa kuta yensa kakra di brain anana odi adai ti na yasem no yadamase Mira be so bro so de onana badu oseni omse wo mujina ha enya ne boni mu 4 garrison Keyfit club for enigina wani mu yi omse aseda nko a di kan emre bi abesene ko wa to nsa frɛ wo mu hye wo mani wonyam to pono ema wo mu eso wo mani pa wo mu pe kwan da bia de aseda ba wo mu nya enne ya de twato a wo mu nyina ka bom so mu ba no wa be da wase ama wa hu sa mpa sa apra otoma wo mu no eye wo mu fe wo mu energy ho pa afi tosu mienu aseda tosu mienu wo mu bo modern esi dan bi a wo ma twere ni mu 4 garrison Keyfit club and also do so mu bia no mo de beto wanim utu nipa ebesi anan ema obehwe so ma bibia ye kama and also aso mani omso mo do wase papa ye to so miensa omse ampa konfa noche se de wa bo ho dawru se yensa ne ade ansa na sebe
ɔno amu no afiri hɔ ama yɛyɛ ho akyerɛ yɛn ɛno nso onananom nso mu keka wɔn nsa ɛbɔ mu a wɔn mu kurom nsɛm kane sika no 1 billion a na ɛbɛka sɛ 100,000 onanam badu ɔso ɔno anso no bɔtɔm wɔde kane sika ɔpepe 500 a na ɛyɛ 50,000 ɔno nso de aka ho sɛ wɔde boa na wadaroma akɔmfa nɔkye atumi akɔ so biribiara wɔyɛ no hɔ atumi akɔ so afei wɔsi na desredi a etwa toɔ ɛne sɛ wɔma kwan a ɛnka saa keep fit club yi wadaroma nka wabɛda no ayɛ sɛbe live patron na watenetene wɔ mu ama deɛ wɔn yɛ biara nso atumi ayɛ kama no nso ɛyɛ wɔn adesredi wadaroma wɔn ba yɛ wɔn nso wɔn kuro mu nsɛm nnɛ ade etwa toɔ wɔn ne obedi a nsa ahodoɔ nyinaa ɛka ho wadaroma wɔbɔ wɔn adeɛ na Asanteman bɔ wɔn adeɛ wakyame bɔ wɔn adeɛ wakrakyefoɔ bɔ wɔn adeɛ na ɔhenkwa nso bɔ wɔn adeɛ onananom baeɛ a deɛ wɔn sie no neburu otumfoɔ de mase papaapa nananom mom yɛmpere kid fit for yɛmpere wɔnom yɛmpere mɛmɛ Bedu kwa ni renshao. Pia. Bema di ehuye. Bema di ehuye. Anya hwe kura no sei. Na sei die. Yempe. Mama Kenya, Mumbra, Obo Muas. Okay. I'm trying to forward, you know. Okay. I don't know, especially about this. Yeah, you read. I say, you know. You know. You know. About the. I don't know if you say you.
Air conditioning, that's in our home. I'm not with you. I'm a crowd. Watch out, Mama. I don't mean Uncle Johnny, Uncle Johnny, I'm a friend of Yes, Flanfo, I would have been Flanfo. Actually, being near Cradania Cradacojo. Was that too? What do you have from the Paco man to a canana? Or to a front room and get examine a shabreta? No. O such a good job as a Samna. I'm a Sabian Quacotas and Crefutu. Asumani Kwame, our Yakotokoniba, and you are some town road when you say to. O set to now Quacoda and my Bob and Casim. And my book was so pacho. Kaka boys so possible for the other than Charmero. Come from. Or two for another, or Prabu Shaba, or so at their touching. I tell you so, I can't hold sooner or the other.
Two for chairman. Two for chairman. The we say ne they are there. Ananum adensa. Ananum cerebral cell no. Sine ade twatuo. Almadensa. Asine esi akwa. Strada. No ma you for strada.
Chidom Majasi, Sada, Pentu. Na Asanteman Pentu. Adese Manama Pentu. Na Asanteman Kutuzinu Konson Sada. Ankobia Sada. Mare Sada. Goso Sada. Continue comme Pentu. Brownie Abontem Sada. Train. Kumasi Nifas Sada. Adontin Sada. Belkum Sada. Asanteman Regional Minister Nana Pamfo Sada. Edin Semayukwe Baya Sada.
Vice Chancellor, on powerful Sosada, and there's a new boy, and there's upon a peak of judges so Sada. Royal Golf Club, Sada, and Officers Mess Cricket Club, Sada. Bema diege hu wa munu hananka debea. Kumasi Mante Mabawa, Sada. Kumasi Mante Mabawa. Anaje. Munyal. Too far Chairman Sada. Ananum ya dance anasi. Whether say who Wasaji fonum sagwas nyen. Wo class anjina de black. Wo kubeja toba difinum sagwas anjuna chimira. Yes, Ananum Yura Seben Fiben Nani Nifatri Cassia Obian Water de Budukwao Sabako Fum and no more the home baby Sabi among Gumqua or Dia Ekanqua aha sa Sabi Yura Debois Asanteman and our Maya Yebi do see our Hanua or the Chon and Sababu. Na ye kasi kan ko ton fiama no ne emoka sabe ne ya afi ansana besa ya sei yiri bi agumo e be so pride ni na na ya sa ye bi e wa hanu mo a e tim sa sabe no tumi we e no sabe odoma e ye we ye abobede no no magode o ho e na wesu kubedie e na tim ni na afi ansana atwam odoma de ra na ya so Tina ya beche bia mobia sakabi. Yadi ka bia ache bia ma regional minister mo. Almon ba ye na ache bia mo ni na aka hwe.
So you are putting more. Obi and Trebe mo bi. What can I have? That's a blue. That's a blue. And then you could jam out with a drama with again. Obi has some sort of jam and more jump on again. So that you are sorry.